meso aside kwabra wo day time meba a me frɛ no obepi aba sabi nanim dua no eyi nipa bai oyinini se meso aside kwabra wo ye wo mi pie ba physical to wo beto da wo bepi aba physical wontimi nhwɛ nani eje wo nani wontimi nhwɛ bosone meso aside kwabra wontimi nhwɛ nani enyenye easy ba ne afiri ni se ko nyina no eyi woni ba wo wona ma different wo ho a ne ensuo no ma ne doso obia wo se de osimi biebu adefa ba wo be bie a wo de nanim dua ni padua ba dai ebeba de ba sa na spirit ne for Asem eto no abekọ apam eje ne tambia no wo da wo ba be yi ni ho adi ayi dai akyerew ukonso no wo ba be yi ni ho adi ayi dai akyerew ejo ba kyerew de opɛ de ompe eje ne tambia wo ba de opɛ de beblen no so de opɛ ayi dai ama Eso bi wo ye frɛ no Asuo agemasu ayi suo no ana yese na ye dabone fofi nti mai ne kwafu okwafu wo ye bofo watoto sa wa enyanam ne okonso na eja wokoto dra ndi woto dra no ana wonya fish nya fish kakraka pa fish ne kwa nya komo sai wo betimi anya fish wo sai suo nim da edi aso adi na ne bae na anwurani malam bi anwurani bi wo ko susumni why no so mon kaka nchira kwa ne say enam na wode aba na bo na wowu no ofa abo ne ko tunso no wode abo ne ko tunso mu kura na sese wo mo panwira no mo fufuto no mo ko ya amamra di mansuo no na yensuo ne ba wasada no mo nya abotre se eso no mo twitwa ya se kura se so de that time no e dey omutwitwa enti wudi ese ya na ade akoye nkwai efia bia nipa bia di na no bia no okuwo mu nyina oye mudu tankesi a wodi mpempem obre samponsa shinsan da de benano ahwe asiri de konfo akonyina mo akentinka okonfo ya we yada wasiemu okonfo ya we yada wasiemu pia ahwe konfo asiri de konfo pani konfo ya mo pia akwaba ekwanso kuso na yemfa mamra boafo TV badika ka cho se yede niema sonko na eba yede niema odopi na eba susum niema ekoso wiase waje ase niema ekoso wiase niema bibiri na ekoso achese enwanwa edu ha oti a womfa se asi nanso so behwe mu no na Asem a aba betodwa no ho nsem na yeba bedi mu komo ewo afikasi so Wofo TV ene Ibirimuwa TV ene fasa adwumadi ya yede ho nsem de be na me ne konfo ya eye red and white powers ena aba bedi dwuma no na enye yizi ngofo bi a sasem isi walata mem ena yeba beka ho asem na yaba kosem a asi a chesenya abakosem kura nanu ya ena asi ena yede ho nsem enam se yesunsun nkomonti ena yeba bedu nkomo denya ne se omo eye adwuma won susu omo yi nsuo nam na ba ko de opani no koye na se enam no kura no ni yi na ye bibi ho ontimi enya bi no nya ba ko no emo ne ba se ya na bra wo ko no ena obeti ni bi se are you going, are you finished question ena wo to man se oko na hin na oko wa wie afi owura yam de ne proud afi de oba benya yonko nsuo no na ba ko bi nsuo ka ho omuko yi eye enam no na chese na mama kwa koyi no no eye fisha ni ne suru ye nipa ne fam sei no eye ensuo mu nam na omu chi no muku no wie no no mi pa de omu fa no kwa odomi kuro no ama kuro no ensuo mbenom ho bi ye di omu adidie mu ye di achese ekoko ha dwene sa semi bc wo kuro fese kwa abresa fo abla wo lu mi ko yi
eye nzomnam a abla oyi nam no na yese aboa no esu achisa aboa na abobo no fo ozusu ni pesu so aboa su mayo ore ma ekobi ase na otora nananom e wonsie do yibedi hu ko opani akwa aba bibi aboko de Chebda pon na na ntimi na na ma ho denti ya ho de sabada ya na chia ya tifo na ye ni komo edika madam ashafo ni motifu ni nase media na kofo ya red and white paris no me awo chele papa wo chele ase ye chisunsu ni ma ana ye ka amamre ene amane ene tete atempo kwan eno ne ye chele no ha aha enye kro no enye kalabuli enye pesemi kunya ana ye ne wa ha aso ye ha ene sabi channel wi so no o he kira ma tv na hwe cd tv na hwe boafo tv akb tv ene wadama unity one light tv obini one tv a ye me ka che onyina ne say abre bia na konfo ya me prefer say ya me beba me kwam ma hoden o ma me kwam ma hoden dia de menim wosunsum no me kire afoforo a ennim e wo physical bi se wo yila sunsum amamre mu a physical no wabra bomu ne ma nkoyi nyede emfama ije wose wusuye sunsum niema ye wade bi wa wunim se wo ye eye papa ba na ade na akwakwa sunsum no ekotia yede obi enti de make nya se she program no like na leave comment the famaye na subscribe famaye na program no enko akiri se aha ene ye amamre ene amane efie amamre ene amane efie to the sense say me kasafa na namunu nsuo ho me kasafa na nanum abosomo ana me kasafa na nanum motia ho na makasa amanyame ma tie ni ye ade bia nyame aye bia no eye nyankopɔ wo botaye nti a ɔbɔ osuo ebo odua ebo haban ɔbɔ mahogani sese bi obi yafu ye ne ya yenwa mahogani ni anu ne mfa ebi aprekese ana ebi ahwentia ana pepre ana mekomuso wonuma o be dey ebeto ba woyi wo bia obi na ni akere bia na suma kasa amna te say obi yafu ye ne ya kwa wai mahogani abena efama no no a no wonuma na wonye dey ento no iti abia ade bia nyankopɔ ye bia no oyi ni hwesu ni a amra ne dede emra mehweso tie ni ye iti me kofo ye me gina he me hwe ya de bia nyame aye so eni nsuo me hweso me bɔ ho bai anaboso me bɔ ho bai ni nua ne ha bai emu nipa enua sabio emo ponche ne ayikura no me hwe se me bɔ ho bai ye dei eyi masade ami nyankopɔ de ahyemensa konfo ye nkomhyeni konfo anya basahye ade konfo anya kromfo konfo anya daadafo konfo anya wudini dabi konfo bi aye no kwafo oye krunkruni at the moment say ba wudi obi bone na se bada nanum anim na nanum hwehwem se wadi obi bone dia ana nanum so betua wo bone so ye dey eka so what is idiana de biana me kase media meto akoso de ma kire sunsun nyuma meto akoso de ma kire amamre ne amane meto akoso de ma akanfu minyankopon foni nsuo ne abosom a oyeye asabio obi di na wale semba obi di na dwuma semba obi di ne sika semba obi di ne yareba obi pawo obi peba empo sabio obi wo epe bibia abana mitu na moba meso aside kwabra ho na me be ya amamre meso aside kwabra nyankopon fam nya meso aside kwabra so eye nipa kora dwuma ye de ma no enti emmam ehyemi nkunan emmamani gi ewo dwuma de na me ye de mi di ni mu enti brother sister ohaw na da so amane na da so no eye nkrata asem oje ade fribuo wade na ayra uno obi twuma so oto na de ayento sebi adwuma mu preposition bi adwuma bi opese ye promotu adwuma bi opese ye nya opanyini wadwuma ne wura na opese wo mpa wasam wondon fa number na frɛ konfo ya me ma me bi yare minya be me bi yare stroke cancer kidney diabetes hepatitis B HIV fibroid me nim yare a me ntimi nsa na o maso ye empo obabi num nsa obabi num wi obabi num koke ye ntua no empo obabi twa edam me de one day and a tidam me de one day and a yi twale free wa bravoso bo oboso mi wa friend such a bully
Moanso wo beto nya to moanso na no ano no be wadwuma na ma be wadwuma na ma na no ato nchia said the make ati ase edima me a wo hwe me papa a wo hwe me this year 2024 enye ahoto this year 2024 isum any danger echoma kokuru Ghana ho hia ni nyina ne point nyina ne say yewura election year ana ho boni na say amanfo niema no omu wura politics nim campaign mu eka moja ye de etu tieni ye o pese obo no wabusu ho ban na kwase bia nku o pese ye bo no wabusu ho ban na sunsum mra na yetu ani sum na ade kata ho no sabio wa nkoto saa mre ni ma fa number na frɛ konfo ya o pese o ye billionaire o pese o nya sika o pese na minya sika du akwanche ni bi ma wa fa number na frɛ me eye na ntwe ni odwan abro no ma ne akokɔ na abeto yeku odwan no ne yeku akokɔ no ne abro no ma na ntwe no bo na dudu mi no ne yesie na ntwe no Aboa ne pro na wusika so ye de eba eno ne ye frɛ ne ntwemra eno ne ye frɛ ne boame ye be ya hye wadwuma a wuyem we mesi ne be ya hye mti wonje contact abeje na kese o charge ne pa wantimi nyia no sika ne ntra won so sika ne ba afa sika betimi ade atra won se na de ye project bi na so tiba bo so si de kwabredi ani mo ti akashi mo ni di na so timi ade aba abeda na nanom ade ase e brother ukuya fiada ne kwasiada ne trans yesu so bidia ne degree to the king of Christianity fa number ne go screen so o ha bi da so na ma ne bi da so na wo pese na nanom ko wo moa na wa fa number no afre o fre no anyame a chat me o fre na wo anyame a no wa chat me de wo ho bia no ne na nanom be ko wo moa wa de so na so no ko mu bu bra na mi ni mi so ni ma boss me yensu ye da so nya afa ho bi ya ha e ya mamre ni amane ene bambo protection ye ne ha ya re yesa ye dia ye boa enkoso ye boa animunyam ye boa obi so di ubani na apese ye ndi ni boni bi so a etua so ka e brada ni ukuada fiada ne kwasiada me kuma asa so ma so kwanta eye kuna na na kora du yi adom eye kuna hene na so si de kwa brown na butu mi di djuma njo ha bi da so na ma ne bi da so a fa number na frame ya ha e ba do suade mretie mu kakra ibi suade na so di bia bo ntoma de da chi bi osu ko hunu nsu bi ese nsu ne dawa wudi buo ene ani die e de ama Ebisanfo ye ba shase ni atwetwe nkomo na hye no so uko Facebook for now obinim 1tv/Unity Online TV uko TikTok konfo ya wo hono uko TikTok bi ma Unity Online TV esanso edem wo hono na bibia so koso kam anti sa areas no bia ba fa bia obenya video ni bia hwe TikTok konfo ya na Facebook kashimoni be hunu hono na Unity Online TV TikTok be hunu Facebook no obinim 1tv na Facebook no Unity Online TV but no YouTube there One4 TV na obinim 1tv na obenya sa video wi so wo hono ye bedi nkomo betia way mu na ya de sikura obanyini mame sa mu akwa ba bio sensei nche bia ni bedi nkomo de fa mame wata ehu na mame wata ho nsem a ochirichiri mame nze enye easy se nipa ya dwale abonten ya niema bia ye no de timi ko fenso so aso bi de ba ma yeko hia ye dofu bia nya agisi ya ni be hia ewo ayesunsun na enkomo twetwe na sa fa sa for dia ba kro bia omo a yi ensumnam fisherman for of course omo kwa ko yi ensumnam na opanyini ba ko de na ye opani bi na ko yi no ko yi nam no akire obehu anse maami bi ebisa se opanyini obi ade woko chese ensem won obisa no no eko Wiase ensumu Tumii no a chese ne suru ye nipa ne fam ye ensumu enam abufuo no ode ba ayewura ne so enu na chi woni ne nua sa koyi ensumu nam ewo sa ekro no ensu ba ko ho mu ema omuko ye na omuko yi nam no omuko ekoto na eti no na chese akwa koyi enam a eno so no ne suru ye nipa oba besi ahuna no wo fe pa tuntum kama ne fam ensu nam na omuko no bro omuko no
no Tumii kuro se musa kuro no be pere na nhunu ho ano da ka nsem de fa om na opanyini sa eniama wi mu no senia nsumunamfo onze nsuo ntiti na akese ni no kum na esuo bia so tiri ko bokum eni so be hu sa eniama wi bia na isa akoy mamu ata so ni ade e opanyini bi pese me bisa se mokro zumfo no omo a ekọ ensuo mu ekoko yinam no eya na sa na etie ema omo an edi kaminyo be ma meda wase ese ya kasa hasen ye be kira de pa say Wiase na kwa akoye try to the say Christianity am here who say Tumii bia ni asase bi by the way ya na ye Wiase me hunu obi a won fa bu anidi emensu anase emma de bi anyame aya na na se ye de ye me ya say ni pa na emma kesin be da wa bla boso you say o papa no onu ni di nti abota yenti a wo yes ade ana aso bedi na kire say ade ni ye papa emma wusunya susu so let us up person kire say yankopon ni nyede onimi nyansa say dem make ate ate ye wa ade bi wo say meso aside kwabra ni wo data tama meba a me frɛ no obepi aba sabio nanim dua no eyi nipa bai wo nini se meso aside kwabra wo ye wo mi pie ba physical to wo beto da wo bepi aba physical wontimi nhwe nanim eje wo nanim wontimi nhwe bosu nanim meso aside kwabra wontimi nhwe nanim enyenye easy ba ne free ni se ko nyina no eyi wo nini ba wo ne ma different wo ha ne ensuo no ma ne doso obia wo se de osimi biegu edefa ba wo be pie a wo de nanim dua ni padua ba dai ebeba so atiase enti se me na nka me do aso aside kwabra ho sesi ye na mesu asuo ni ya asuo ne beda ne ho adi ne wa ma mesade sa mesu asuo ne na se ma asuo ne kwampa so a asuo ne beda ne ho adi ne wa de kesen abeto ma bla boso se bia bi ti se sade bi ti se dai sade ti se yedie wo betimi ado no akwa kopie be wo do wa de be bo sei abe wo se aka bibi betutu ne ye good ebi wa so bia be konsuo ne ho wo be kwa na bibi da no wa fa be fa ne ye sika okay ana wo ma di agro wo nsuo so no wo mu hia spirit wo mu hia nema to the sense akwai say yese obi tikema na wuduru nsuo so ababen bebrebe njindi se toda mu pie free so ase no ma betena Wiase no mo hwe de ekoso enti so wuduru wo ne say wa mo aben ebia na nsuo no wone ne ma na apie the man so nketu awu na ka na kokoni sekim ene na akwa ya no so pija ka no de ahwe no so ku bia ye dai ato so ate de make na se enti sa Asem na minua be ma ne ka no enya tro enya asa enye kontumpu enya urida brada bi Asem no ye dai oka esi at any time bia no pe wie ni e happen so ate ase se wo ba be penam ana waba na wunya bi ebia no wodi ya wu ni etina bia no wo ha ana susu ni mu se da bi asa akra no ma mo na se bia wo ko no madua ide ewu ana opia nam ne ye de man eti opia nam ne de man na ohun se nam na ba bebrebe na ono so hu se wanya nam no akwa na oso da na di bisa ne se wawie enti wo ko ibi shock and not less susu ne ye de epenasem Pia de opa mo wawi e da video wo ko do so obi sa wawi won so be jaba won fa bi nya dai embre wo bi wan nan su na simple ya so atiase e de ba sa na spirit ne for Asem e to no abekọ apa e de ne tambia no wo da wo ba be yi ni ho adi ai de akere wo ko so ni wo ba be yi ni ho adi ai de akere e de oba che de ope de ompe e de ne tambia wo ba de ope de bebren no so de wo de ope ai de ama so atiase ana wo bi betimi akonsu ho na obekọ na bi akwakoyi nam ne ye ne ne ma bi a wote nsuo ne so wo ye no obetimi akwakoto no akoto nsuo ne ba nje akoto nsuo ne ba sekim ne surukuna ede no me ye dai ebreu wakume ba ne de
bisu betua wo so ye den eka there was time bi say okwa such aduma say nyeso a ko bi wo ye fra boy ase ekura bi anwrafo nko anete wo eso bi wo ye fra no Asuo ajemesu ayi aduesa eso na me wura ye afindi kaka Asuo no ana yese na ye daboni fofi nti mai ne kwafu okwafu wo ye bofo watutu sa wa enyanam na okonsu na eja wokoto dra ndi woto dra no ana onya fish ya fish kakraka pa fish ne kwa nya kwom wasai wubetimi anya fish wasai su nim da edi aso ade nam ne baaye na anwrani kom malam bi anwrani bi wo we susumni why no so kaka nchira kwa ne say enam na wode abana bo na wowu no ofa abo ne kotu nso no wode abo ne kwa kotu nso mu kura na sese wo mo panwira no mo fufuto no mo koya amamre di mansuo no na yensuo ne ba pasada no munya abotre se eso no mu twitwa yenza kura se so de that time no e dey o mu twitwa yenti wudi ese ya na de akoye nkwan efia bia nipa bia di na ne bia no okuwo mu nyina enti se akuro no abo bepem ne kuro ni ntimi nyini bepem samri boy aso furu ana komikuru hey ufuru ana wokomikuru kumsuo ne ba no okumsuo ya mamre mansuo ne nsuo na komanto ne yem wanye wo so obewe nam efia bia bi wura mu bia wa boss afio na se bosom no owe no awi nsuo ne ba ya Asem ni pasa wono yire no ma na we ya wono yire no ma nyina no mawu wono yire no ma nyina no mawu weyi ne na weyi fi na weyi dwonso ya tim eti ye kuro mu obusu bi na ye frɛ na nyine so amoa amoa no onu na si ne konfo so ma ko frɛ kuro mu ohine o ka che ne se wu kuro na bebo edi enti na ade asi na wo kura wo teye wo ohine no wanye bibi afa wo wo frɛ busum ne fi ade che ya no so be de no ne se de ohine kura ni kuro no Krona bobe pe eda me ko mi kuro me no be kwane de camera akosi wo ni ya bisa sahaba kwese no maka story na mo bi ati ne wo hu kuro ya de camera be fe kuro ni anu wo se kura be Wiase kwa ne ya me wo me ma no kuro na da so te sei ibu Wiase so ati say enti nsuo aya ade ani hu ye nkonsuo ho kwa konsuo ne fi wo ho a ebia ne ye nsuo na chiwade wono so de nema bone ebedura wokra ba wokɔ nsuo ho wutiri mu pɔ wadwen pa wakumam emenso ni so timi hira wo kwa na bia wuntwa adwanye den emma ana wuntwa na twenya den emma no se obi kɔye okonya asade obi kɔye na tiri mu pɔ ne na de okoye yenti no o se okonya anome saa na te no ti da de bia na me kase ase nipa asa wo ye person no e wo se wubu ade na wusu ade na respect ade we yese da we ye nkonsu we ni kwa asa wo e da we ye konsu no wo sa wo ko ensu no wo mpeda asa mfada asa ntu na wo ko na ade da asa ko tu nsu ni ma wo di na chiwade aka no ntu wo pesa wo ye dai wo challenge ni mu se do siti ntu wo so be challenge wo mu se bi wo di wo Wiase so atase ndi se mo wo mo kani na ye no kre ye be da nyata at the moment say become nsuo ni de ye be da nyatam ne acheche sa de mani nyina ye woni ema bi wo wutimi koyi nsuo bi mu kotokɔwe na wanyaba wutimi koyi nsuo bi mu kotokɔwe na wutimi kowu na chese nsuo mu nyema ye fa no e fa bebre no ni kwan se ye fa ebi wo wa wutiri mu pa na nsunsun ne pe wasam no wada na di no de ma e different wunya problem bia na me pese mbisa o se enso bia mu na mo yawe enso bia mu na mo yawe ebi wo so aye wo se ye ni mu na wa dole enso ma mu wo so mo ni mu na ani se sa enso no so e ho ade ye mfa dabi ye wa ade bi wo se se be so si de kwa brada asisi se enam wu yes enam ne wu mu no no matter how se enso ne ma doso eso na kasa wo pie no wo ba de ya amamre mana wo ba akudua wo ba akudua na
ne mani di animu no ono ni hemfifi na gold etare adwene no ne mama so ya sei edi ma ha se ba bia yeyi ni su no ye ni se asuo ne ma ne wa ha ba wo bu tira mi kuro mu asei esuo ne kwa akiri omo tira mi area mu ha ba bia na so omo kwa akiri a etoda wo mu yi nam no no mawe edi ase 2018 wo omo ba hwe mencha ha ya omo ba hwe ye no omo dika wo mo to ye no ana omo yi wo na wo so omo ja wo ma ante ase omo to second one omo yi adwene no enam ni bi no third one ana onini bo enkrofo ne ba ko onini bo no kun wo yi wo na sa ye benada ono so benada ukuyada ni fiada ni ye ni mo adwuma bada enso we yamfa nkɔ no ho ɛyɛ dwoada ne yawada na nkɔfo ne nyatam ɛhwe omu ye dedebu na so obeko dwoada ne yawada ye fa handi agro ne ye wrofo a onini no behu no awowo no behu no wa behu sɛ yes wa ba wiase e daytime ye night sɛ ye wura dwoada mu sɛ kim kwasi ada nyumre ye mami nsuo mu ha ye bompa ya ma a bottle of sake mu mansu mu abi bande mu mansu mu a onte se bebu no nsi ekọ ye free mandi asan watimi aba so atiase ya enti sunsun nyuma na ya na ye no obi wona so onte sunsun semase anase wote wona se ordinary ye se bibia nyi wiase wo se nsuo ne da hotara no akogyina nsuo ni Tumii nsuo ni mo abi adebo obi timi so ne bema no adwun so agusu obi timi so akotere nsuo no akwa agyanan esusu so be ka wo maka wo nchiri maka na nka so mu nyina saa ka ese ne wo fisa wa mu na ono so mu ase nye dai endida nti brother me ma me a wo me papa a wo hwe me Bernarda Wukuada Fiada no Kosiada ne trust Jesus numa. Bidia ne the great one the king of Christianity. Me papa wo hwe me wo ho bi ni ababrese bi da so a ene na me di ka kan ye no. Fa number na frɛ comfort ya. Na me wo problem see. Me wo America me wo Canada me wo London me wo UK me wo Italy me wo Germany me wo Holland epo me wo Africa ha baby epo me wo Ghana ha. O ha bi da so bia wo ye MP wo ye minister wo ye prosecutor we are soldier ni we are police ni empo you are we are hima we tonade ayento we are dwadini empo we are businessman enema nkoye mfama we are galamse ni eno ya baba beka enso ayetu gold me baba beka wanse okay is a galamse for no be atime to gold say wantima si wantima twa wan blog kra ye woni menti e man basa e baba beka wanse it will have be that so na man be that so a spiritual marriage. But then it's just me no abeda. Spiritual marriage no makase ye wo mu ahudu no. Ye was spiritual marriage no. There wo wa wunya sika. And there was spiritual marriage ya wunya and also wunya sika. Ya be meska o. Ya was spiritual marriage ya meska o. Eh. Me da be chichi. Am wiase nya ide at the year kan. It is a wo hwem ne se wuti me. O bi da so na amane bi da so. Obabi yare, obabi nuyi, obabi no nsa. Obabi num koke obabi ye krofo ye de saade na ye de akata na nimu nyam so e sunsun ni ato saade na ma no ye be kwa wo sunsun ni akwa akoton saade na nipa ne tode ma no no ya agi nipa na de ni akoton ne ye de aye de ama no e nipa na nya fa ho e to ha bi da so na ma ne bi da so benada fiada ne kwasiada ne ye tena se ye sunsun ma me ni mi nsuo ni mabosom me motia ne ma honhom e be kwa wo moa ukomu bu ade so ani mo ayi duro de ama ho eno ne ya bi ye prato se faade so ne bra ne yenso a ne ye mie kwa ma ne se wo so nya dai on fa ntoma panye dai emfra brother sister ma me a wo hwe me papa a wo hwe me 2024 o pese wa bra botumpo jeje zo na ye wo mu free mu a de make us say hwe wana mo tutu yi hwe wano kasa yi fa ni de ni buo ema de ni de sen na ba bia Ghana aduru danger zone enye easy en fa wo se wo bambo ba wo be ya hantan wadi aduro enti wo be ka se wadi aduro di no wo be sori wodi aduro na se wodi aduro di nkwasasema aduro be twe no ama boni ayede edu enti brother ukuya da fiada ne kwasiya da me okuma sa so ma so kwata ye pona na na kura du yi ato that's why si de kwabra na buto no bi abere bia me kasa me bo me hini di
obi nte ase da de won te ase ne so won te ase da ba de wote ase se me ne me hwene Asem ene ma so wo yentama akaminti mi go ni unity ni ya da eye adwuma odo ni ya adwuma bisa abre ni abre bia wotumefo wa tre me kwan na me so mafa so eti sa afutuo no ene na mma ye kese ene na da so ma me ye de eti social media sabio abre ni abre bia mba che tete atempo ni amamre ni aye de amane ye kwan emre pem ye be se hia idia ne the king of Christianity. For ya red and white powers na etin na betutu ko wa kire ne mamu sunsun de ekoso fisherman for mu ko nsu mu ko yinam amane o mu fam onyama ekoso emu nsem no de wa betutu nti ya no ahwe na mu tuom mu amodo nfuo a chese nsuo de deda ko amfa so a mu ma nsuo no ho kire no ko amodo mu fa so mu hwe na mu hwe ni mabie we say de wo mpe no sa no bi nso so empe wa for TV so nie obi no one TV ni de ka ho na e den semi e de bro your from Wiase you san so ehia ya no ma komo ifreti tio akomo ifreti obi komo enye bone konfo ya komo enye bone wati wode boa empempem wode boa da sapa to bi adwuma sam saya na so konfo ya ho chene a oboa me yiye na wadi so ye bisi basano odidu konfo ya onchenia wadi asu asiridie te wono mo kambo muya na nipa kuranya le fa hundie entina na wanye modeni ye konfo ya we adomo si enta wasi ya muati pia debi ya konfo ya osi